Sɛ wowɔ Bono East mantam no mu a, sɛ yɛ Techiman, sɛ yɛ Nkoransa, aha ɛyɛ Sompa 90.7 FM, ɛna sɛ wowɔ Asante mantam mu ɛne ne mpɔtam mu nso so a, aha ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Abusuafoɔ, nsɛm no a yɛde ba no dɔɔso awia yi, na napɔ so napɔ so nie. Ntete abɔtɔ Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ apono so ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ Chief Justice agyina ne tumi so ama judge bi a ɔreyɛ adwuma ɛwɔ gya sekan ne ne mpɔtam mu, wayi no adi. Adɛn a yɛse ɔne obi yere akɔ akɔtwe mpena wɔ aberɛ a wɔn regya awadeɛ wɔ n'anim? Owura Haruna Iddrisu de ato mmarahyɛbadwafie no mu sɛ nnipa dodoɔ bi a wɔn kɔ Dubai ɛyɛ Conference of Parties no ɛwɔ sɛ nhwehwɛmu tumi kɔ so. Yɛde mo bɛkɔ Aisha Nwansa nsɛm no ho. Ɛno a na ɛbɛtɔ dwa sɛ kɔɔto akɔ akɔtena asɛm no so ama Chinani abaayewa no a na ɔredi gala resɛe Ghana nsase no, kɔɔto abua no fɔ ma wɔkɔ akɔda mu. Ebi ahyɛ ase a wɔrekasa sɛ oh, 4 years pɛ die sua, ɛna 400 million yɛsi wɔn tua die sua. Ɛnam so ma aban lɔya panin abɛdi akyire wakasa de afa saa asɛm yi ho. Abusua no, yɛatete akyerɛ mu sɛ afe 2020 maame a wɔgyina mu a na wɔapɛ mmarahyɛbadwa akonnwa wɔ Sege abatoɔ mpɛsoɔ so, Madam Eunice Lassi, sɛ ebere a yɛkasa yi deɛ, wɔsɛ NPP amanyɔkuo no wafiri mu. Abusuafoɔ, ntete abɔtɔ so Mpɛ Fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so ɛkyerɛ sɛ sɛ Nyame amfa kwam na ɔkɔfa afikyire kakra bi a, wanhwɛ yi a na dum so dum so ɛsa ba. Adɛn a wɔn a wɔatotɔ generators akɛseɛ ɛde yɛ adwuma ma yɛnya electricity ɛde firi mu no, yɛate sɛ dodo no ahyɛ aseɛ ɛdundum wɔn generators no. Ne nyinaa ɛyɛ kabrane a ɛbea hɔ nom ntia. Yɛbɛkɔ ne yɛwurawura mu ne yɛdedi nkɔmmɔ ɛde afa saa asɛm yi ho. Adehyɛ yɛ wɔn wɔ Afari ne ne foforɔ mu, wɔn nso ate da no paa no nyinaa no ɛfa Afari Military Hospital no. Yɛtete biribi sɛ aban no wɔyɛ sika a wɔde ɛbɛbɔ ho ban. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii no a ne yɛakeka sɛ yɛne ne sɛ kaseɛ a baabi a wɔ bia no awia yi yɛreba ne yɛde aba abɛsom wɔ. Yɛmfa seda ma nnwumayɛkuo yi. Ɛyɛ 21st Clinic hɔ, the sciatica expert ɛne wɔn mo mmrane. Tabita Clinic sɛ yɛnka kyerɛ sɛ prostate yadeɛ fa bɛda no yi na wɔn mo nhwɛ ɛmfa ɛma wo. Ɛna awia wɔ panodeɛ bi na wanom ama ho atɔ wo a, ɛyɛ Mizo anaasɛ 5G. Afei so mpa akyɛdeɛ no so ka ho bi. Yɛkɔ so no yɛbɔ mo nkaeɛ sɛ abusua, sɛ wopɛ baabi no wayɛ ayɛ na nwisia no nyanka nso ho atɔ wɔn mu aso, mpa akyɛdeɛ no fɔ sika bɛboa bi so. Wɔsɛ aba clinic nso ka ho bi na ɛso Dr Abe ɛwɔ Tana so Apatrapa new site hɔ nom a wɔyadeɛ no nyinaa no aduro no hɔ. Cloud Internet, the fastest internet in the world, ɛno no. Afei Three Herbal Center, wɔde Three Core capsules kooko ma setaduro no nso de aba paa. Wei no nnwumakuo yi a Nyame adom so wɔn aso asene a yɛde awia prɔmtoberɛ kaseɛ bɔ yi ɛba abɛsom asomfo no yɛ mmienu pɛ, ɛna ne bena yɛatena seɛ. Me din ɛne Akosua Agye wɔ Akɔdeɛ Boaten, me ne me nua Nana Yɛaboa Male bi Abɔga. Afei gye berɛ ne nsɛm no yɛnkyerɛkyerɛ mu. Abusuafoɔ, yɛkyerɛ nsɛm no mu no, yɛde mo ahyɛ aseɛ deɛ firi atemmu atenaeɛ no na ntete abɛtɔ so Mpɛ Fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ ɛnɛ Ghana kyɛ sɛ Chief Justice Maame Gertrude Torkornoo gyina tumi a amamra constitution de ama no so ɛma ɔtɛmmuafoɔ a wɔreyɛ adwuma ɛwɔ Gya Sekan Circuit Court, ɛnɛ mpanimfoɔ ayi no adi. Justice Alfred Kwabena Siedu ne ho asɛm ɛne yɛkan, na neɛ nti a mpanimfoɔ ayi no adie no ɛyɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ bɛɛ January bosom no deɛ ɛtɔ so bɛɛ 16 mu hɔ nom, ɛna awura bi a yɛfrɛ no ɛyɛ Singari da Dina ɛyɛ Sade a ɛde asɛm bi ɛkɔkɔ dan Judicial Council no sɛ wɔne ne kunu ɛregya awadeɛ, yɛ asɛm no akɔ akɔtɔ judge anim ɛwɔ Gya Sekan Circuit Court a na agya wɔn na ɛtena asɛm no soɔ, na sɛ ɔbɛbua ma wɔn agya wɔn awadeɛ no, sɛ wɔn mua ma wɔn nyae, agya wɔn na ɛte asɛm no soɔ. Na ewi aseɛ no, saa awura no ɔne ne kunu aba no a wɔn gya awadeɛ ɛwɔ judge n'anim no, judge no afa akyire ɛne awura no ɛretwe mpena, na mpena twe no mu no, sɛdeɛ asɛm na ɛbaayɛ, sɛdeɛ asɛm na ɛkɔ baayɛ, ɛna judge no kɔ report awura no ɛde ma apolisifoɔ sɛ awura no asɛ kwan bi soɔ no wɔ taataa no, ɛma kyɛ sɛ hunahuna akora no ɛyɛ apiepie mu ne adeadeɛ a ɛna nam so ma asɛm no ɛkɔpie Judicial Council mpanimfoɔ anim a awura no na ɛtwerɛ krataa ɛde kɔma mpanimfoɔ sɛ ɔne ne kunu gya awadeɛ, yɛ asɛm no akɔ akɔtɔ saa judge anim, na judge ne kɔn ɔde n'afa soɔ no ofii sɛ ɔte ase a ɛnyɛ yie sɛ agya ɔne ne bɛtwe mpra awie na ɛno akyi wasa so ama apolisifoɔ ama ntam na ayere noɔ sɛ buronya akokɔ deɛ, wɔte ase a ɛnyɛ yie. Ɛno nti ɛnam so ma Judicial Council no ɛso so ɛtena ase a na agya wode asɛm no ba saa no ɔsɛ ɔmo fiefie. feefee mu, duedue mu ba ba mu, wie mu akɔkɔsi aseɛ. Nti disciplinary committee a ɛwɔ Judicial Council no mu na wɔtena aseɛ feefee nsɛm no mu, hwehwɛ mu ne adeadeɛ a ɛkɔ wiase no, wɔahunu sɛ nokorɛ asɛm no, awuraa no ne ne kunu asɛm da judge no anim a wɔregya awadeɛ, na judge no afa akyire ne awuraa no akɔ akɔtwe mpena ma mpratwe animuo no, kyerɛ sɛ akasakasa koraa ba ba akyire ma polisi koraa ba ba mu, na ɛba saa no a, na atemmuo no, wɔn adwuma ne wɔn nhyehyeɛ no, na ɛyɛ akɔ akɔtia. Ɛno nam so ma disciplinary committee a ɛwɔ Judicial Council no mu, wɔtena ase feefee nsɛm no mu yie no, na ɛwɔ sɛ wɔpia asɛm no so de kɔma Chief Justice na ɔne ne mpanimfoɔ soso hwɛ mu na wɔhu anamɔ a wɔbɛtu. Ɛnam so ma Chief Justice soso ne ne mpanimfoɔ tena aseɛ hwehwɛ nkrataa no mu de kɔtoto Ghana yɛn mmara ho no, na kyerɛ sɛ Justice ɛyɛ Alfred Kwabena Asiedu ne su ne ne ban a wada no adie no, na ɛde animguaseɛ de ba abɛfɔrefɔre atemmuo adwuma no. No na ɛnam soɔ ma ɛnnɛ anɔpa yi a Chief Justice agyina tumi a ɔman Ghana yɛn amammara constitution de ama no soɔ apam papa yi sɛ animguaseɛ a wɔde aba abɛka Ghana gyɛɛgyefoɔ no, wɔmfa n'adwuma nto no. Abusuafoɔ, yɛse yɛfaa no sɛ gyɛɛgye a wɔyɛ adwuma sɛ Ghana gyɛɛgye yi mfie bɛyɛ nnan mu ara ni. Yɛse 2019 yi ara ɛna agya wɔfaa no adwuma a ɔsuaeɛ akɔ akɔyɛ adwuma a wɔatransfer no koraa gya ase ka abɔnten so na ɔwɔ a wɔreyɛ adwuma a asɛm akɔ akɔto n'anim. Obi ne ne yere regya awadeɛ a ewiase ɛwɔ afa akyire ne wɔbaa no akɔ akɔtwe mpena. Ɛnam so ma Chief Justice de krataa ama ɔtɛmmuafoɔ no sɛ ɛnɛ ne kyerɛ yi ara Ghana agyapadeɛ bi a ɛwɔ no hɔ biara no wɔnsan mfa mmra. Ebi te sɛ kaa Judicial Council no de maa noɔ wɔmfa mmra, ɛna ɛno akyire cases ahodoɔ bi a na wɔte soɔ dɔkɛte dɔkɛte a ɛda n'anim nyinaa wɔmfa no nyinaa nkɔma ɛyɛ Judicial Secretary, ɛna ɛyɛ books ne nkrataa binom a ɛno nso so aban ɛna ɛnam ne nsa so maa ne nsa kaeɛ no, ne nyinaa wɔmfa nkɔma ɛyɛ Judicial Council no. Ɛno akyi wɔatwerɛ krataa de akɔ akɔma ɔpanin a wɔn na ɛhwɛ akatua ho nsɛnsɛm nyinaa soɔ sɛ ɛnnɛ ne kyerɛ yi ara saa Justice Alfred Kwabena Asiedu yi wɔnhwɛ na wɔmpepa ne din ne ne biribiara mfiri Ghana nkrataa mu sɛ ɛbɛyɛ na ɛnkɔba sɛ bosome rekɔ akɔso ama wɔakɔ akɔtua ne ka wɔ aberɛ a Chief Justice ayi no adi. Abusuafoɔ, wei yɛ krataa a aba abɛtɔ dwa awia yi ara. Ɛsɛ sɛ mmarahyɛbadwafoɔ wɔnom asan so ahyɛ aseɛ a wɔnom tena ase wɔ mmarahyɛbadwafie na wɔn dwendwen wɔn Ghana sɛ bɛkɔ yie sɛ nkɔyɛ nnoɔma ahodoɔ a ɛwɔ sɛ na ne kyena yi a wɔn de gu nsania ani ansa na ɔman no yɛakɔ akɔdi Buronya. Ɛnam so ama mmarahyɛbadwani yi a wɔgyina hɔ de ma ɔmanfoɔ a ɛwɔ Tamale South abatoɔ mpɛsoa so wɔ Nomɔnyamfoɔ Haruna Iddrisu na papa yi mmerɛ bi a atwa muo dɔm kumaa yi a ɛwɔ mmarahyɛbadwafie no wɔn na na ɛyɛ wɔn baanodani na ɛno muo no ɔkɔpagyaa ne nsa kyerɛɛ sɛ Mister Speaker ɛ ɛ wɔdwene nnoɔma bi ho a wɔnte aseɛ na Ghana afei na wɔagye adie sɛ asɛm a mmerɛ bi a atwa muo Ɔmanpanyin Nana Addo de too dwa Sɛ ɔman no yɛte sika so nso kɔm deɛ no a afei na ɛyɛ ayɛ adwuma paa. Na sɛ ɔman yi a yɛnni sika na sɛbi mprɛduasa ɔyɛ pa yɛn ho koraa yɛnhunu yɛasene muo. Yɛse biribi de conference of parties ɛno ɛbɛkɔ so wɔ Dubai yɛ a Nyame yɛ adom a Ghana yɛkɔ bie. Nnipa dodoɔ a ɛwɔ sɛ nka yɛde kɔ no wɔma Ghana nko ara nhwɛ animu nti ɛyɛ atabiri nnipa mmaako mmaako 618, 618, ɛna yɛde kɔ pie mu wɔ Dubai na ada ɔman no Yɛn na yɛkɔ sponsor koraa no a, nka saa nnipa yi, yɛbɛtam de akɔ. Ɛno na wɔde to dwa wɔ mmarahyɛbadwafie sɛ twetwe n'aso kakra. Ɛwɔ sɛ nhwehwɛmu kɔ so sane sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no, akɔ akɔyɛ sɛ nnipa binom pɛ sɛ wɔn fa no ka ne kyekyee kwa so na ɔman no ara sika no wɔn di, enti na ama no akɔ akɔba no sɛyi. Just got in from my constituency Tamale so I couldn't meet you or the leaders at conclave but I wanted to invoke order 72 on a matter of public importance. President's delegation to Dubai, COP28. Ghana is reported to have sent a delegation of 618 persons to Dubai. Mr. Speaker, with this struggling economy and economic distress, how can Ghana lead a delegation of 618 persons? Are we sharing the economic pain and hardship of the Ghanaian? And Mr. Speaker, I see a delegation of the president here to COP28. Why are you not in Dubai? Honorable, Why are the ministers not here? Honorable member for I'm demanding Tamale that South. a committee looks at this matter. Honorable member for Tamale. Just got informed. Na ɛno akyi no na Kumasi Mayor, Onimuonyamfoɔ Sampan nso de too dwa kyerɛɛ saa sɛ Yero Haruna Iddrisu a na nsɛm no a wɔka no amanyɔsɛm adidi mu a enti wɔntumi nka asɛm no sɛdeɛ ɛteɛ. Mekɔɛ, mehunu Accra Mayor, ɔne AFD foɔ na ɛbaeɛ. Abusua yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka Yera Sampan ne no no de ama mo. Eh, yɛnsan nkɔ ɛ na yɛnkɔhwɛ Yera Sampan ne no. Nanso Bloomberg Philanthropies na ɛbɔɔ yɛn ho ka nyinaa. Mewɔ mmeranteɛ ne mmabaawa bi a mekɔhuu wɔn wɔ Climate Alive na wɔyɛ nnipa bɛyɛ 15 from. Abusua momfa nkyɛ eh, ahoma no ɛyɛ di hwammɔ kakra nti yɛtoa nsɛm no so. Nyame yɛ adom na yɛnya ne nne no a, yɛbɛbɔ ama moatie. Abusuafoɔ na afei na wabɛka yɛn ho a yɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM abusua yɛwia prɛm toberɛ kaseɛ ɛna nsɛm no baabi a wɔ biara no yɛgu so a yɛde ɛma mo style biara bie no wadwenkyerɛ ɛne wo nsusuo bɛtumi de aba bɛka yɛn ho wɔ aberɛ a woka yɛn wɔ yɛ social media platforms ahodoɔ no nyinaa so wokɔ Facebook a abusuafoɔ ha ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ɛna wokɔ YouTube a aso so ɛyɛ Sompa TV Ghana sɛ wote yɛn ka wɔ Bono ne Afoma ntam no mu a, aha yɛ Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM, ɛna sɛ wowɔ Bono East mantam no mu nso so a, sɛ yɛ Techiman, sɛ yɛ Nkoransa, sɛ yɛ Kintampo, abusua wote yɛn nka ɛwɔ Sompa 90.7 FM, ɛna sɛ wowɔ Asante mantam no ne Nkwado a, aha ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Abusuafoɔ, yɛnto akaseɛ no so ma mo na yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Ɛnora na ɛbɛtɔ dwa sɛ China ni abaayewa no a agya Ne, ne, n'ani nketenkete nketenkete sɛ adeɛ a ɛnyɛ no a n'anim asɛsebɔ ayɛ ase. Yɛde plus ne minus ne equals to na ɛtoto wɔn din. Abusuafoɔ, yɛ Chinani no a wasɛe yɛ galamsey, kyerɛ sɛ wasɛe yɛn nsase, asɛe yɛn mfuo, wasɛe yɛn nsuo, yɛ biribiara, na ɛno ara na ɛbɛtɔ dwa sɛ mpanimfoɔ, wɔn de no akɔ akɔgyina kɔɔto ma kɔɔto abua no fɔ ma seesei wakɔ akɔdam bɛyɛ mfie nan ne fa tua bɛyɛ 48,000 Ghana cedis de ayɛ mpata sɛ wɔsɛe yɛn nsuo o, wɔsɛe yɛn kwaeɛ, Wɔbubuu yɛn nnua hyeeɛ, tuu gold bebrebe nyinaa no, ɛkaa yɛ se awura no nko nkotua no. Na ɛno na amanfoɔ se wɔn ano fea sɛ wɔwɔ yere de bɛsii ho sɛ, Ah, wɔdwene wɔn nte aseɛ. Gay, nea wayɛ nyinaa, ɛna four and half years pɛ ne 400 million na ɔreba abɛtua. Ɛno na aban lɔya panin abɛdi akyire, Lɔya Alfred Tuah-Yeboah ne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ. Wei yɛ mmerɛ a ɛna anɔpa yi na Ɔmanhene Yadu Boakye atena ase a wɔma wiase nyinaa akye wɔ adeɛ akyɛ bia dwumadie so wɔ Sompa TV ne Sompa FM so na na ɔrekyerɛ mu sɛ mmara no a wɔde dii Awuraa Aisha Huang no mmara no yɛtintim yɛ nyɛ nnɛ, ɛnyɛ nea wɔyɛɛ no n'ano yi ara mmara na wɔde yɛeɛ. Ɛno nti na ama no akɔ akɔba sɛ ɛnyɛ sɛ bi a asɛ wɔn suro no a ɛsuro Chinafoɔ boro so, ebi so koraa sɛ IMF foɔ no sika no a ɛba no yɛsɛ Chinafoɔ de wɔn nan atintim fam sɛ wɔmma kwan ma no mma nti ne nyinaa ka ho bi na asɛ yɛkɔmaa no 4.5 years pɛ na ɔkyerɛ sɛ ɛmfa hɔ baabiara na mmom mmara no a wɔde di awura no yɛtintim yɛ ɛnyɛ nnɛ na nti nkɔdwo hoho mmara na ama no akɔ akɔba saa no. Ghana yɛ mmara kuni constitution no ka ho asɛm sɛ sɛ judge di asɛm. Abusuafoɔ na nka yɛhwɛ sɛ lɔya Alfred Tuah-Yeboah a abusuafoɔ ɔyɛ aban lɔya panin abɛdi akyire de ma ɔma yi ne nsɛm ne nkɔmmɔ a ɔne ɔmanhene Yadu Boakye dii anɔpa yi no yɛbɛkɔ na yɛakɔ akɔtie ne nkyerɛmu na ɛnya mmaeɛ no yɛntoa so na yɛnkɔ ahoma no so asɛm yi a Ahyɛ wɔn ankɔ a wɔrekɔ akɔda mu 4.5 years na wɔatua bɛyɛ 400 millions ne akyire de apata ɔman no. Yɛnkɔ na yɛne Small Scale Miners Association of Ghana nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔpanin Kwaku Dua yɛ National Organiser de ma wunom. Kwaku, Maahan. Yeah, agya. Na wo ho yɛ deɛ? Oh, m'apɔw mu yɛ paa, na mo nso, mo ho yɛ? Awurade adom, yɛ nso so yɛ ho yɛ paa. Na deɛ yɛbusa ne sɛ, moate sɛ moa mo nua baa Hyɛnwan no, ɛno a yɛse wɔ kɔdamfuo a half years a, ɔtua bɛyɛ 400 million ne akyire de apata yɛ anaa? Yoo, meda wo ase bebrebe, mekyerɛ ɔtiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa. Ɛɛ, ne nyinaa ne sɛ, wei deɛ, ɔnye, ɔnye yɛn nua baa, ɔyɛ ɔman foforɔ so nipa. Na, Mate aseɛ, na, mate ae, aseɛ. Asɛm wei baeɛ no ama yɛredi ho yaw paa firi sɛ obi a ɔfiri obi man so na waba na wabɛsɛe yɛn kwaeɛ ne yɛn nsase, ɛrefa yɛn sika puduo nyinaa de kɔ ne kurom akɔbɔ akɔbɔ bra wɔ hɔ. Na sɛ saa nipa no sɛ yɛ yɛ yɛdi n'asɛm na sɛ yɛka sɛ yɛgyere no for 4 years na sɛ yɛasan agye saa sika ketewa wei afiri ne nsam a, na yɛ sɛ Ghana deɛ Nyameɛ no woyɛ wofiri Ghana a na wɔ sɛ wotu tiri ase na wosu because yɛn ara yɛn ho no Yɛn ara yɛn ho no ankasa no, yɛtaa yɛn ho, ɛfiri sɛ me ne wo kasa yi no, ɛbi da mu a ɛsɛ wɔn akɔyɛ illegal mining yi bi a, yɛma wɔn 20, 20 years a wɔn da mu a ɛbɛsi no a wɔn da dɛm. Na sɛ ɔkɔma foreigner no a ɔfiri baabi aba abɛsɛe yɛn kwaeɛ a ɔde sika no nso akɔ ne kurom kɔyɛ ne kurom yie no, na akɔma no saa mfie nnan a, na ɛsɛ ɔne miners anaasɛ wɔn atu fam agudeɛ a ɛwɔ ɔman yi mu no. ɛndi ne yie koraa na Ghana mmara no ɛne yɛn ni ne yie. Nti ɛno deɛ, Nyame no bɛtɔ odwa na ama obiara aba n'anum ɛwɔ small scale mining ne ɔmo agudie bi aba wɔn anim sɛ adi nti na Ghana mmara no ɛko tia yɛn ayɛ ho, na mmom ɛma tumi no ɛboa ɛma no ɛni ɛni na ɔno deɛ ɔtumi bɛyɛ deɛ ɔpɛ bia ɛkɔ. Nti Nyame anim, yɛwerɛ aho ɛwɔ saa judgement bi a ɛbaayɛ no paa. Na Deputy Attorney General so kyerɛ sɛ saa mmara no a wɔn edidi awura no ɛnɛ no, mmara no akyɛ, afei na wɔn ayɛ foforɔ. Ɛno nti na ama no akɔ akɔba saa. Wɔn sɛ mmara no bɛɛ hwan hwan 2000 deɛ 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 na wɔn hyehyɛ saa mmara no ɛde to. Ɔno nti na ama no akɔ akɔba saa. Nti amanfoɔ nkɔma kɔma ntom yam mo sɔ saa asɛm no mu, saa nkyerɛmu wɔ yi a Deputy Attorney General ɔde bɛn mu so mu. Yɛsɔ mu a ɛnyɛ yie bi na ma di kan ma nfa to ho sɛ yɛsɔ mu a ɛnyɛ yie koraa because of sɛ Ghana ni ne deɛ na saa mmara no yɛɛ no na ɛno na yɛ sɛn nti na ama no 20 years. Ɛna wei deɛ na yɛ sɛ ɛna awura wei deɛ koraa no, yɛka bio a, yɛ deport no so mfiri kurom ha yɛ dɛ ɛnkɔ. Ɛma yɛn nyinaa nim sɛ ɛ sɛ de wafo wiemhyɛn ayɛ de akɔ no kurom a ɔkɔdi soɔ. Ɛma wasan asan bɛwura mu, ɛno koraa san yɛ offence kɛseɛ a wasan bɛwura mu bio. Ɔbɛwura mu bio nso a, wansan mɛtena hɔ din, wɔsan bɛtu fam agudeɛ korɔ naa ɛsɛ ɔno kɔma ne se n'akasa mmara no na mu nti wɔgye mu akyɛdeɛ a na mmara no mu hodwo de ma ne deɛ a ade nti na Ghana ni ba mapa a ɔno nso bi a ɛkɔm bi anaasɛ biribi nti na ɔno nso kɔtu fam agudeɛ no bie na ɔno deɛ ɔnya mfe 20, na ɔno deɛ mmara no ntumi nhodwo amfa ama no. Nti ɛno deɛ yɛgye tum saa, ɛnyɛ yie. Yɛn nyinaa hwɛ ne anim because yɛn nyinaa yɛtu kwan kakrakra da sɛ wo ne wokɔ South Korea ha yi a, ɔkɔ naa ne Korea ni, South Korea ni ɛso nso pa a, yɛn nyɛ ngu sa wo koraa no wano asɛm no ɔsɛ otua $3,000 ansa na yɛkɔbu sɛ wano asɛm. Nti ɛma woyɛ ɔhɔhoɔ a wontumi ne kuroma ni nyɛ dɛn ɛnkɔko because ne ko yɛ apɛ $3,000 yɛgye no, yɛgye ansa kwa na ebusu ano asɛm so. Adi nti na yɛn Ghana fo no deɛ bibi sɛ si a ɛnfeva yɛn, ɛfeva saa ahɔhoɔ no. Nti ɛn deɛ yɛgye tum a ɛnyɛ yie koraa, yɛwura paa ma yɛdi yaw ankasa. Kwaku, mi da ase. Na kyerɛ sɛ Ghana mmara no deɛ, ɔhɔhoɔ ne kuromani nya asɛm a, mmara no ta ɔhɔhoɔ akyi na kuromani na ne bɛnya asɛm boa. Saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ, saa pɛpɛɛpɛ. Mate, Kwaku, yɛdam ase. Nti mo small scale miners no, mo wɔ biribi a mpɛ sɛ moyɛ wɔn ho anaa saa asɛm yi aba abɛtɔ no? Animanim yi a yɛkeka yɛn ho paa yɛ music kɛseɛ, na afei no yɛne mpanimfoɔ de ɛde asi ani wɔ saa asɛm wɔ sie ho. Mate. Ɛbi bɛ yɛ manfoɔ ɛho nkyerɛ wɔn saa. Mate, yɛda ase paa. Biribi ani yɛbɛsa so aba wɔ nkyɛn bia. Abusuafoɔ, Kwaku Dua ɛyɛ national organizer ɛde ma Small Scale Miners Association. Ne nyinaa yɛ Awura Aisha Wan ne nsɛnsɛm no a ɛna ɛkɔfa wei no mu nyinaa ɛde bae na ɔmo kyerɛ sɛ a na ɔwɔhoɔ ne kurom ani kɔ akɔnya asɛm ma ɔwɔhoɔ no, mmara no akɔ akɔgyina n'akyi. Na ano yɛayɛ kyekyere Ghanafoɔ boys bi ebi akɔdam 20 years. Ɛnyɛ saa mmara no a moka sɛ 2015 o sɛ 2018 no anaa 2008 no, nyɛ saa mmara no na mode dii saa Ghanafoɔ no. Na buroni deɛ, wei kuro nyɛ buroni papa bi a, buroni pɛtɛ ɛn na wɔkɔ akɔdam four and half pɛ. Abusuafoɔ, no kyɛ sɛ ɛnyɛ no no maame Akua Dɔnkɔ asɛm. Abusua, asɛm no so na ɔbɛpa Eunice Lase 2020 abatoɔ no mu no, wɔkɔ kɔgyina mu NPP amanyɔkuo no din mu wɔ Sege abatoɔ mpɛsoa so sɛ wɔpere mmarahyɛ badwa akonnwa. Na maame yi, nansa yi na wɔtwe no wieɛ no, NPP amanyɔkuo no Orphan constituency primaries na ɛkɔɔ soɔ no, ɛno nso asa akɔgyina bi saa sɛ ɔkɔpere mmarahyɛ badwa ɛdeɛ ɛwɔ hɔnom a, ɛno nso ansa nso amfa. Na ɛnɛ yɛn kaa bi nhyɛ mu, yɛwɔ hɔnom a yɛ akrataa tententen ɛfiri n'atenaeɛ aba abɛto dwa baeɛ a wɔse ɛpam no twam no noa ne makye no. Wɔno ara na kaa sɛ party no wɔde ne ho ɛbɛdɔn. Afei deɛ, ɛnyɛ adeɛ a obɛtumi de ne ho abɔ mu biem, nti NPP amanyɔkuo no wɔagyae. Na agyae a wɔagyae nyinaa no fa kɛseɛ no yɛ sɛ NPP mpanyinfoɔ no bi yɛ a no koraa mpo no, constituency chairman, Chairman Spain, wɔka ho bie. Eduru baabi aso obubu n'anikyie asa amanyɔkuo no wɔka ho aso oyi ne din afirim kyɛ sɛ nsansam no yɛ sɛ basa ɛ nneɛma nhyɛ da nkɔ yie saa. Nti wɔn ara na de ne ho bɛdɔm NPP amanyɔkuo no. Afei de wɔato ne n'anum tuo ɛde kyerɛ amansan nyinaa sɛ amanyɔkuo no wɔagyae. Nyame yɛ adom a, 2024 wɔkɔ kwantenkorɛ sɛ wɔkɔpere mampanyini, sɛ wɔkɔpere mmarahyɛbadwa ne nyina da ɛwɔ ɔno ano hɔ. Yɛne ɔbaa pa Eunice Lasi atwetwe nkɔmmɔ, moma yɛntie no. Na chairman bɛyɛɛ wɔ hɔ no, ɛkyɛ sɛ ɛwɔ sɛ asomdwe ba. Nti me deɛ, me mayɛ m'adwene sɛ mɛfiri mu ma ma ɔmo mmom na ɔmo nkɔ. Oh, for now deɛ, nea mɛtumi aka, ma ɔmo letter. Nyame yɛ adom a, Tuesday mɛyɛ me press conference ɛwɔ me campaign office ɛwɔ Sege. Wɔn sɛ party ɛyɛ kuo, ɛna dɔm ne yɛde yɛ adwuma. The number of followers a wɔwɔ no ɛna ɛbɛkyerɛ win anaa how. Me me contestee 2020 general election as a first candidate, a fresh candidate and a new candidate a me contest city MP no, the difference was just 1,007 bibi. Going forward no, me de menim sɛ oh, ɛɛm yɛ yɛyɛ adwumaden a yɛbɛtumi awini. NDC foɔ kɔyii wɔn candidate because of the margin no a me maa wɔn MP no, wɔn tuu no, na wɔde new candidate baeɛ. Nti na ɛno no so tell NPP mpanyinfoɔ sɛ Eunice it's it's somehow making waves in NPP ɛwɔ Sege constituency. Prior to yɛ picking of forms no, wɔn wɔn yɛɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛma me suspension, that's the constituency executives, yɛgu so ara, ɛno deɛ party mpanyinfoɔ yɛ adeɛ, wɔn bɛkaeɛ ara na wɔn allow me kɔ mekɔ submit. Ɔmo ama ma submit kɔ submit wɔ Accra. Yɛkɔɔ vetting oh ɛkɔ yie. Yɛwieɛ a yɛbaeɛ a regional chairman de ne ho abɛgye mu ɛɛtrɛten polling station foɔ sɛ ɔmo to aba ma me ɔmo bɛyi ɔmo afiri ha ama ɔmo. Mekyɛ 2000 2000 na ɔmo bɛgye 1005 anadwo anadwo oh ɔkyekyɛɛ sika. Constituency chairman Eunice winni a yɛntumi ne no nyɛ adwuma na ɔmo de nam. There is this McDan issue a yɛn yɛnim sɛ ɛɛ. Ɛyɛ issue wɔ ha a some of our people are not happy ɛna yɛnim sɛ ɛɛm ɛkɔ anim kakra no a asomdwoe bɛba. Ɛyɛ me me conviction deɛ menim sɛ asomdwoe bɛba because asɛm bi a ɛni hɔ ɛba a nyɛ ano na yɛde A week to ɛɛ 4 days to election na wɔn astarte makɔgye sika wɔ McDan hɔ na mede yɛ campaign just to make it okay. Allegations wei nyinaa ka ho. Nyankopɔn Nyankopɔn koraa na mɛda no ase because anka me winni parliamentary candidate no nso a, anka wɔn bɛyɛ adwuma atia me because 2020 that's what they did. Some of the executives with the regional chairman, wɔn campaigning against me. Mefa no sɛ ɛyɛ politics. Try to forge ahead. Baabi aduru no deɛ, eh, me me decide sɛ I will just advise myself, let me just stay na asomdwoe mbra because all the time na Eunice o, na Eunice o. I'm not that easy type a you can break. Wote aseɛ? And eh, sɛ mepɛ sɛ me ne wɔn tena party no mu a, ebia na ankɔyɛ fɛ. So just to bring peace no, ɛwɔ sɛ metwe me na ɔmo kɔ. Na sɛ me ne ɔmo wɔ the same ship mu deɛ a, ɛnde ebia nea ebesi nyɛ because I won't sit down for them to be sabotaging me, tarnishing my image. At the end of the day no, eduru baabi a wɔbɛka sɛ na mo nyinaa mo wɔ party baako mu. Nti ɛwɔ sɛ me stay back sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma no reba a, I will be free to deal with them. Ma feel sɛ mafiri NPP no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anything they try with me, ɔmo nnya no easy because 2024 no deɛ, me ne ɔmo bɛkɔ contest no paa. Abusua no yɛtee ne nka yɛ maame Eunice Larson no no nti sɛdeɛ NPP amanyɔkuo no wagyae yɛhwɛ sɛdeɛ sɛ ɔkɔ kwantenkorɔ o anaa ɔde ne ho kɔdɔm afafrantɔ deɛ a ɛmmerɛ ne daakye na ɛbɛkyerɛ. Afei yɛkɔ yɛakyi na yɛwura Sampan Kumasi Mayor ne ne no a na yɛrepa ama mo a afidie no ɛkɔkaa muo no yɛabɔ de ama mo na ɔkasa deɛ ɛfa yɛwura Haruna Iddrisu n'asɛm a ɔkɔyi ano wɔ mmarahyɛbadwafie no momma yɛntie kakra. Koro a ɛwɔ mu ne sɛ, ɛnyɛ obiara a ɔkɔeɛ na ɛyɛ ɔman Ghana na ɛbɔɔ ne ho ka. Sapan, me ne KMA foɔ na ɛkɔeɛ. Mehunuu Accra Mayor, ɔne AMA foɔ na ɛbaeɛ. Mehuu Sekondi Takoradi Mayor, ɔne Sekondi Takoradi foɔ na ɛbaeɛ. Mehuu Cape Coast Mayor, ɔne Cape Coast foɔ na ɛbaeɛ. Saa nnipa kuo a mabobɔ wɔn din nyinaa no, yɛn nyinaa yɛn din ka Ghanafoɔ a ɛkɔɔ yɛn ho, nanso Bloomberg Philanthropies na ɛbɔɔ yɛn ho ka nyinaa. Mewɔ mmeranteɛ ne mmabaawa bi a mekɔhuu wɔn, mmienu koraa na ɛfrɛɛ me, I didn't know them. Wɔde ekuo bi a yɛfrɛ no Climate Alive, na wɔyɛ nnipa bɛyɛ 15 from Ghana, captured under Ghana na ɛkɔeɛ. Organisation Climate Alive no na ɛsponsor wɔn. Yɛwɔ panin bi wɔ kurom ha, ɔwɔ radio. Ɔwɔ team, ɔyɛ into waste management, ɔde team of almost 50 people including ne TV ne ne radio foɔ ɛne ne personnel na ɛde wɔn baeɛ from Ghana, they were captured under the team Ghana, nti ɔno ɛna ɛbɔ, nti tɔ da bi a asɛm no ba ɛnyɛ ɛnyɛ propaganda a ɛma asɛm no ka no ɛsɛe ɔno. Abusua no yɛtee ne nka yi yɛ Owura Onimuonyamfoɔ Sampaio no no wɔyɛ Kumasi Mayor ɛna yɛte so ɔkasa yi. Abusuafoɔ yɛnkɔ ɔma no so na yɛne Ɔpanin Kojo Poku Nsafoa nkɔdi nkɔmmɔ. Abusua, deɛ yɛreteteɛ ne sɛ ɛyɛ companies ahodoɔ no yɛfrɛ wɔn independent power producers na ebinom ahyɛ aseɛ a yɛsɛ ka bi a ECG di wo nom yɛ ɛfa aban ho a bɛsi no nam bɛyɛ $2 billion ne akyire aban nyɛ n'adwene sɛ wɔretua saa ka no de afiri hɔ nom na ama nso aba abɛtɔ so. Nti no ɛnam so koraa mefiri n'ano dwoada no nnwummerɛ ɛbɛ nyinaa no yɛtete sɛ Soni Asogli power plant no wɔn edundum no a ahwe a ɛnam so ama dumsɔ dumsɔ nom ne adeade bɛtumi aba. Na ɛno ne yɛkɔ ama no so yɛne Ɔpɛne Kodwo Poku Nsafoa akɔ akɔdi ho nkɔmmɔ. Wɔyɛ obi a wɔyɛ nimdifoɔ paa ɛba no ahɔnenneɛ ho nsɛnsɛm a. Kwadwo, maa hɛn. Me nua megye wo so na ɛm sɛ mo eh, presenters no mɛ fine mo me din mepɛ sɛ mo change me din me din de Kojo Nsafoa Poku obiara pɛ sɛ ɔfrɛ me Poku Kojo Poku Nsafoa me nte ase o. Mate Kojo Nsafoa Poku. Me pa kyɛw ae edin no yɛ Kojo Nsafoa Poku. Okay Eh, na meda kyerɛ sɛ. ase sɛ awie manya akwanya afrɛ mekyia Kumasi man nyinaa ne eh, Gya Dɔte Kɔkɔɔ soɔ. Obiara gye wo so na Kojo sɛ wote sɛ yɛse ɛyɛ IPPs no kyerɛ sɛ ECG de wɔn ka a, yɛn mu bi no a yɛn no energy ho nsɛnsɛm yɛ mene mu yi, me feel sɛ ECG foɔ de light no ma me a, me tua me light bill de ma ECG foɔ. Nti me hwɛɛ no mu sɛ ECG foɔ soso no bɛtua ɛyɛ IPPs foɔ no ka. Nti sɛ wɔn ka sɛ wɔn de wɔn ka wɔn ntua a, yɛn no yɛdwene ho a yɛnte aseɛ. Adɛn ntia? Eh, me nua meda ase. Ɛm sɛ eh, yɛfrɛ biribi historical debt. Ɛm sɛ ka no bi ɛda hɔ akyɛ, ɛnyɛ n'asɛm. Na nso yɛn nyinaa ɛm sɛ moate sɛ yɛfrɛ biribi also commercial and technical losses. Da biara no nyinam ahoɔden a me ne wo mmienu tua ka no, ɛnyɛ ne nyinaa na yɛtua. Yɛwɔ losses bi wɔ hɔ a, commercial losses, wo nua bi a ɔreyɛ illegal connection, wo nua bi a ɔntua ne bill, wo nua bi a agya nsɛ sɛ ɔbɛtua ne bill na ɔde akɔma ECG worker bi. Ne nyinaa no yɛ losses a ɛ go against me ne wo mmienu. Ansa na technical losses no yɛ nneɛma ahoɔden no nam mframa mu no, ebi kɔ. Machine yɛ dada a ɛma mframa no reba no, nneɛma ahoɔden no reba no, bebree no ara na ɛfa mframa mu na ɛkɔ. Nti saa technical and commercial losses no is about 29%. PURC de only 23% pɛ na ɛka calculation of tariff no ho. Nti 6% no yɛ adeɛ bi a ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ ka a da biara no na ɛrebɛda hɔ. Dollar to the cedi no nso ammoa, ɛne sɛ yɛ cedi no ahoɔden kɔɔ fam no, ɛno nso ammoa. Nti saa nneɛma no na ɛma sika a ECG foɔ nya de tua independent power producers no, ɛyɛ a na ɛnsɔ ano. Nti mpɛn pii no, ɛwɔ sɛ aban na ɛsɔ n'asene na aban tua difference no. But ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ haw. Ɛno no na ɛrema ɛka no a ɛda hɔ no ɛrekɔ soro, ɛrekɔ soro. Na obi nso so rebisa sɛ, yɛte, yɛtaa te biribi sɛ yɛse yɛfrɛ biribi energy sector levy, energy sector levy. Saa sika no wɔgyegye a wɔde yɛ deɛn? Ɔho sɛ energy sector levy no, eh, problem ɛkɔ baeɛ ne sɛ, eh, yɛ papa Ken baeɛ no, ɔde bɛyɛɛ bond a ɛno no yɛkɔgyee bosea de settle bi. Eh, wogye levy no a, levy no yɛgye no cedis. Bosea a ɛkɔbɔeɛ no, yɛbɔɔ no dollar. Nti nnɛ yi a cedi to the dollar no again, cedi no ahoɔden kɔ fam no, ama sika a yɛgyegye wɔ energy sector levy no, ɛnso sika no koraa no a yɛkɔgye ne first no ne akotua no awie ne akotua foforɔ akotua bi a ɛwɔ hɔ. Nti look, the most important thing ne sɛ ɛnnɛ yi no, aban de nhyehyɛeɛ ato kwan mu a ama eh, deɛ ɛnnɛ me ne wo mmienu tua no, ɛwɔ soro kakra sen first no. Eh, problems a na ɛwɔ ECG, yɛ papa Dubik eh, Mohammed baeɛ no, ɔde nhyehyɛeɛ bi ato kwan mu ama yɛahu sɛ eh, sesei no deɛ ECG foɔ gyegye no, ɛno nso wɔ soro kakra. Eh, it's unfortunate sɛ ɛka no ɛda hɔ no, ɛda ho wɔ hɔ, but mpanimfoɔ nso de eh, nhyehyɛeɛ ato kwan mu a wɔn ɛrete ka no so kakra nkakra. Eh, letter a ɛbɛtɔ dwa yi, wɔahu sɛ foforɔ asan aba a aban aka sɛ wɔn ne wɔn aka, wɔn te sika kakra ma wɔn na adwobrɛ akɔ. Na, na Kojo, sɛ kɔba sɛ te sɛ Sony Asogli power plant yi a ɛma yɛ bɛyɛ 560 megawatts of power yi, wɔn ka sɛ wɔn threaten te sɛ neɛ Monday anwummerɛ wɔn de baa sɛ wɔn re shut down wɔn plant no a, saa threat wei a wɔn de ma yɛ yi, mmara kwan mu, wɔn, wɔn wɔ kwan sɛ wɔn yɛ saa adeɛ no? Daabi, wɔn nni ho kwan mmara kwan mu sɛ wɔn de letter bɛba anɔpa a wɔn si anwummerɛ yi dum kanea, daabi. Ɛm sɛ makyerɛkyerɛ mu wɔ w'afidie so sɛ contract a wɔn ne aban wɔ no, ɛwɔ sɛ wɔbɔ aban kɔkɔ. Wɔbɔ aban kɔkɔ kakra a, na going forward no, aban ahwɛ ho ayɛ atu ho anammɔn. Wontumi mfiri prɛko pɛ nkɔdum kanea sɛ o daabi, kanea mede ma amanfoɔ no, matwam. Nti yɛwɔ process a ɛwɔ sɛ wɔfa na wɔtumi dum kanea. Na ɛno no, ɛm sɛ wɔbɔ aban kɔkɔ na aban yɛ aware sɛ wɔreyɛ biribi saa. But ɛnɛ no, deɛ ehia ne sɛ Ghanafoɔ te aseɛ ne Kumasi man te aseɛ sɛ aban aresolve saa problem no. Kojo neɛ memeɛ na wase na yɛde ani di akyire ya. Wohwɛ anim anim yɛ ɛka no nso yɛbɛtumi atua a ne nam bɛyɛ two point something billion dollars yi. Dabi, ɛka no deɛ aban bɛtua no over a period of time. Anim anim yɛ adeɛ nyinaa yɛntumi ntua ne nyinaa, ɛɛ also ɛdɔɔso. Nti no ɛwɔ sɛ yɛde nhyehyɛeɛ to kwan mu a yɛbɛyi afiri hɔ. But sɛ yɛbɛtua ne nyinaa anim anim agya deɛ ɛnyɛ possible. Na Kwadwo yɛ so so yɛtua light bill ma ECG ne yɛbɛda sum mu yi yɛnyɛ dɛn yɛnsiw ECG anaa? Ah sɛ nti na yɛ onda sum mu no eh nti na ase letter ne baayɛ no a aban atu ho anamɔ yɛnim sɛ wotua wo kanea ka nti na aban no bɛ make sure sɛ wonna sum mu mepakyɛw. Yo Kwadwo wodeɛ wodeɛ meɛ no ase na Kumasi deɛ kanea no ɔmo dum no rough rough oo ɛnora sɛ bebree Ɔmo dum naa. no a momfrɛ ECG foɔ no na ɔmo mɛyɛ ma mo ɛyɛ a na mpɛn pii no nyɛ national problem ebi a localized problem nti mo nya ɔmo fault lines no na kanea no kɔ wɔ paa no mo afrɛ wɔn. Mate. Kwadwo wodeɛ ma me na wase why. Medase bebree me nua. Nyame nhyira wo eh Kojo Nsafoa Poku ana yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ yi. Abusua yɛtoa nsɛm no so na afe 2008, 2008 no mu na Ghana aban de Afari Military Hospital maa kɔntragye yɛ a na yɛhwɛ sɛ kɔntrɔtɛs bɛwɔ akɔgu so na wɔnom ayɛ so adwuma. Sikasɛm ne ho nsɛnsɛm nti ɛtwentwɛn ne nan ase ara kɔkɔduru afe 2014, 2014, ɛberɛ a Yewura John Dramani Mahama bɛtenaa akonya soɔ no a na yɛrepempɛn so akɔ akɔto aba 2016 mu no na wɔsan hwɛɛ sɛ contractors bɛyɛ so adwuma a wɔnom siiɛ ara duruu baabi kakra na ɛno nso ho sikasɛm nti ɛsan te kɔdaeɛ ara yɛ nnɛ yi Afari Military Hospital no nkaeɛ aka nwura mu. Na anigyesɛm a yɛateɛ kyerɛ sɛ Ghana aban atabiri sikatwitwirideɛ yɛ nnɛ yi contractors akɔgu so a wɔnom wɔ sɛ nnɛ ne kyena yi ada Afei Military Hospital no wɔbɛtumi awie na yɛde adehyeɛ nom akɔ hɔ nom. Ɛnam saa yɛ so ama Presidential Adviser, Mɛkyerɛ panyin paa yi a wɔno tu aban no fo fa n'apɔmuden ho nsɛm mu, Dɔkta Anthony Nsiah-Asare wabɔ anan akɔ hɔ akɔ akɔhwɛ sɛnea ayaresabea no ankasa ne tebea ne bɔberɛ si te ama wɔne contractors no akasa. Ɛberɛ a ɔkɔeɛ wɔne nsɛmtwerɛfoɔ kasa sei. No contractor will come to sign if he doesn't have liquidity. Especially if he sees that if I don't take care, it will be paid. They receive liquidity. But they have to, we continue giving them the money through the Ministry of Finance for them to, the flow of the liquid, if it flows very fast, then things will be very fast. But what we have seen here today, we also will brief Ministry of Finance. I'm sure Ministry of Defense came here. I saw some story that they were here last Friday also. Yeah, and, yeah, and the engineers you need to come, and I'm sure they will also will come again in their team, and then they will send a report that at least the liquidity you are talking about, the fluid that is sent to them, and it's being put into good use. And the EDI Eurojet wants to finish this as quickly as possible. It's a magnet which turns round. Nobody will put MRI in non-air conditioned room. So let get it straight. So whoever talks about MRI sitting in the sun, CT scan sitting in the sun, CT scan is a radiation material. If you put it outside, somebody even comes to sit on it. If you are a man, all your testicles will go. All the gonads, and then there will be nothing produced again. So nobody will allow such things to be sitting, equipment to be sitting in the sun. So it's not true. No contractor. Abusua wei yɛ Dɔkta Anthony Nsiah-Asare, wɔyɛ Presidential Adviser on Health. 21st Clinic na yɛkamfo de ama wɔn, yɛ sciatica expert paa. Yɛasɛe yadeɛ bɛn na ɛha wo fa kɔda wɔn mmoa yi. Lab ahodoɔ wɔn de wo bɛfa mu, fidie no nyinaa yɛde wo bɛnantenante mu ama wo ho atɔ wo. Deɛ branches no dɔɔso dunum ne akyire yi wɔ ɔman Ghana mu. Wokɔ Kumasi yɛwɔ Hwɛn Overseas Junction yɛbɛn Alpha Radio. Ɔboase yɛwɔ Council Quarters, Court Junction Nkran, Dome Market, Sunyani Nkoranza Techiman, 0540 311 311, 0540 311 311. Ɛyɛ Mizo ne 5G drink na yɛrekamfo de ama wo. Anodeɛ papa a ɛte apɔ na ahoɔden san wɔ mu. Wei guarana wom, grapes wom, ginseng, green tea ɛna grapefruit ne nyinaa da ahyɛ mu ma sɛ twom nti boa paa wonya bi a ɛbɛboa wo. 0246 270 221 0246 270 221 Three Herbal Center yɛne yɛde Three Eco Capsules kooko maseta aduro no de aba. Ɛyɛ aduro baako a wɔnom no na ɛboa wo atu sisi yadeɛ no ase, wo kooko bɛ abɛkɔ, ayamtim no nyinaa bɛ abɛfiri wo ama ho atɔ wo. Ɛnɛ kooko nti wontumi nyɛ hwee, ama wo sisi no mu ayɛ mmerɛ a, nonom Three Eco Capsules kooko maseta aduro no, ɛbɛma no nyinaa akɔ ama ho atɔ wo. Yɛnkɔ Kwanak Herbal, Dani Herbal, Misty Herbal, Epidank, Habme Pharmacy, yɛn nsa bɛka bi anaa wode frɛ atufuom 0546 107 107 0546. 107 107. Afei so mpa akyɛdeɛ no nie. Abusua hyɛ no nsoɔ December mu ne yɛawura no. Nyame yɛ adom a, December abosom da ɛtɔ so 21, 21st December, na yɛrekyɛ adeɛ no. Enti wo deɛ maayɛ a na wakeka ho kakra de ama yɛn sɛ yɛ mo, anwa, milo, sardine, geisha, ɛɛ, sikyire ne bayerɛ, school bag ahodoɔ, pen ne adeade ne nyinaa wode ba a yɛbɛgye. Deɛ ɛhia ara ne sɛ ho te na sɔ ani ma Awurade. Ɛno akyi no sɛ yɛ sika nso a fa si ahoma yi so ma yɛn, 0598 559 802, 0598 559 802. Edin a ɛbɛba no yɛ Traore Media anaasɛ Blessed Foster. Tabitha Clinic wɔ Sofola Alignment hɔnom a. Wɔsɛ yadeɛ bɛn, bɛrima w'adeɛ no anaa, wo prostate na ɛhaw woɔ, anaasɛ mpo ɛyɛ asikyire yadeɛ, wo liver no ho aka, wo kidney ne nyinaa ho atekyema anaa, ɛwɔ mu a na wo sisi no yɛ ɔya, woakɔbu pa nna mu nsaeɛ adeɛ woakɔ tibia. Fa bra Tabitha Clinic na wɔnom nhwɛ wo. Adɔkotafoɔ de mfidie nwanwasoɔ paa na ɛbɛhwɛ wo mogya no mu. Ɛwie a, afidie no ara bɛkyerɛ duro a ɛyɛ mfa nka woɔ. Nti wompɛ wei na apɛ deɛ yi? 0202 347 647, 0202 347 647. Nkran wɔ Medina Firestone Footbridge, Kumasi, Sofla Alignment ɛna afei Tarkwa, Takoradi na Sunyani nso wobɛhu yɛn. Abusua yɛgyina wei so yɛto nkrataw yɛba a pii no a ɛna aka akyire. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa akyɛdeɛ yabɔ yaba Sompa akyɛdeɛ 2023 Bible sɛ nyamesom papa ne sɛ obi kɔwo nyanka ɛne awisia mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumase, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi. Na yɛn nko ara yɛntumi, agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Tara One Media. Buronya bosome ne da ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tra daa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafo. Mmerɛ a mebaeɛ, na me nsa rehyɛ me kuku na mede sɛ ɛnnɛ mehyɛ yɛ sɛ Sompafoɔ, adeɛ a moyɛeɛ no, Onyankopɔn firi soro mu soro abɔ mo aba so, ɛfiri sɛ deɛ moyɛeɛ no, kyerɛ sɛ ebi nsii da, sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ mofirafira akunafoɔ, nnyanka, mmɔborɔhunufoɔ, wɔn a wɔnni bie. Twerɛ no koraa se, Wɔn a wɔnni bie no, deɛ ɔne ne biribi fɛm no, wɔde afɛm no. Nanso mo deɛ, mode afɛm ama no aboro so. Awurade wɔnhyira mo. Bible se, Deɛ ɔhu akunafoɔ mmɔbɔ no, Awurade ɔbɛhyira no. Sɛ mohu akunafoɔ mmɔbɔ. Awurade nhyira mo ara na ɔnhyira mo ara na ɔnyɛ mo kɛseɛ ɛkɔpem sɛ ɔbɛyɛ mo kɛseɛ paa. Amen. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, emu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛm na Proposi Prempeh Obuadupɔnkɔ mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyɛ wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔbɛdidi. Sompa TV, ɛma akatua pa. Abusuafoɔ yɛ saa so ma mo akɔ aba bio ba Sompa Television so. Sɛ wote yɛn ka wɔ Bono ne Ahafo mantam no mu a, aha yɛ Sompa 98.9 FM. Sɛ wowɔ Bono East mantam no mu a, aha nso so yɛ Sompa 90.7 FM. Ɛna sɛ wowɔ Asante mantam mu ne ne nkɔadoso so a, aha yɛ Sompa 93.1 FM. Yɛtoa kaseɛ no so na yɛde mo akɔ nsɛm foforɔ mu. Na Nana Kwaku Amoapem yɛ a ɔyɛ panin kwankyerɛfoɔ da International Combat Corruption ano de afutuo akɔ de akɔ akɔto Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ hene ɔpem sɛ ɔsɛe tutu anim sɛ ɔbɛsrɛ no ada asotwe ɛdwo so asotwe akonya no a ada mpan ama manso mente-me-ho-ase asɔre wɔ mpɔtam hɔnom no wɔbɛsrɛ yɛwura sɛ wɔn nada ama wɔmmra mu na asomdwie mmra na kuro no mfa ne ntoma papa mfira na mpuntuo ne ne papa abɔ kuro no bi mmra ɛyɛ kurom hɔ nom. Nana Kwaku Amoapem de saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a na ɔrekyerɛ sɛ mfeɛ pii nie na akonwa no bɛtoo hɔ nom na adehye busua a asono adehye busua no a ɛwɔ Adwoso asotwe no ntotoeɛ a ɛwɔ sɛ wɔyɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ wɔde gu akwan mu ma ɔhene foforɔ tumi suaeɛ bɛtena kuro no mu yɛ ntotoeɛ ma kuro no fa no ntoma papa fira no, ɛno na ɛretwentwɛn ne nan ase. Nti wɔbɛsrɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene Asanteman Wura sɛ deɛ ɛrekokɔ no, sɛ asotwe wamma mu a, nneɛma bɛka akyi. Ɛduru Kwasida a, wɔma. Fofie, wɔma. Dapaa, wɔma. Kwasida aduru a, nkonya, esu, nsamanfoɔ ne nsuo a ɛwɔ kurom ha, nkoterɛ, mponkyerɛne, wɔn nyinaa resu frɛ Ɔdomankoma ne Otweaduampɔn ne Akyeame sɛ, Yɛn wura! Aberanteɛ no, mmeranteɛ no nketeesia sɛ, Ɔno ara, Nana, na ɔno ara na wɔpɛ no, ɛno na me nso, ɔno ara na ɔsɛ ɔpɛ Abusuafoɔ nti Nana Kwaku Amoapem ano si yɛ a ɛna adehye busua no bi soso de kakra sɔ so. Nana Gyani Akɛntɛn, Owie kuro ba. Mpanin sɛm a mebɛteeɛ ne sɛ ɔyɛ dehye kronkron, ɔdi adeɛ no bi ɛyɛ yie. Ɛdeɛn nti na Nana mo na sɛ akyɛ nkonya no sɛ wɔn mpɛ no anaa sɛ ɔba ahema sɛ wɔn mpɛ no? Ɔdi bi ɛyɛ yie anaa? Ɔyɛ dehye na ɔdi bi ɛyɛ yie deɛ a, ɛsɛ ɔno ɔno na ɛde ne ba. Sɛ bi eburu sɛ bi nso yɛwura ɔsɛɛ Kwame a ɔsɛ ɔde ne ba no. Me kura kura me kura me nim no. Efie bɛn na ɔfiri mu? Sɛ bi ɔdi bi ɛyɛ yie deɛ a, asɛ ne ba yɛwura deɛ ɔte okurowi ne ɔkrawe nwoma soɔ no, yɛwura kaa sɛ ɔde asɛm no ato hɔ. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwehwɛ mu, na yɛnsan mmɛka biribi nkyerɛ no. Ɔhemmaa no gyee sa ne saborɔnum, ɛnna ɔkɔeɛ. Ɛbɛsi nnɛ, yɛntee biribiara bi. Kuro no ada mpan. Sɛbi aburu sɛbi ason, ɔman biara nhia sɛ kuro no bɛtu mpɔn. Ɛnnɛ, yɛn nwoma koraa tɔ ape. Deɛ nti a meka ne saa ne sɛ, ɛnnɛ kuro mu ha, mmamuwa abobɔ nyaanya. Yɛ a wɔtete baabi. Hwɛ ɛnnɛ Akufo Addo de sukuu yi baeɛ yi, yɛ a obi kɔ sukuu free. Yɛn sukuu no na sɛ yɛn nni the good leader a wɔbɛhwɛ ma mpuntuo ne nneɛma kɔ so wɔ kurom wiase yi no, ɛnɛ koro a ɔyii papa paa wɔ mu paa yɛ 31, 31. Sɛbi abu sɛbi aso sɛbi asɛ ka ɔhene bi wɔ kuro yi mu na sɛ ɔhemma no wɔ kuro mu a ɔrehyɛ mmabunu ne mmara no adesua koraa no a ɛka mma saa. Ayɛ tan ama sɛbi aburu yɛde koraa no a na yɛn a sɛbi yɛwɔ dini kakra wɔ radio so yɛ yɛkasakasa no koraa no yɛkɔtena se ne yɛ kasa koraa mpo no a na amanfoɔ de sere yɛn. Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɛdwo so asotwe ɛne yɛde yɛn ani kyerɛ yei. Wei yɛ mmeranteɛ ne mmabaawa binom ne adehyeɛ no binom wɔn adesrɛ a wɔn de to Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ hene anim no no. Abusua yi atoa so na wɔahyɛ badwani yi a ɔgyina mu de ma ɔmanfoɔ a ɛwɔ Dormaa East abatoɔ mpɛsoa so wɔ Bono mantam mu yɛ onimuonyamfoɔ Paul Apraku Twum Barima na wakɔ akɔyɛ ayɛ de ama adesuafoɔ binom a wɔn wɔ ne mpɛsoa soɔ sɛ wɔn nso nye na senior high no wɔn mfa nwura mu bi. Na ɛberɛ a wɔkɔɔyɛ no, onimuonyamfoɔ yi nam First Vice Chairman de ma NPP amanyɔkuo no yɛ a ɛwɔ Dormaa East mpɛsoa so, Owura Anthony Kwabena Oppong, dodoɔ no abɔ no mane sɛ Kwabi so ɛna ɛde nneɛma nyinaa kɔeɛ a wɔkasaeɛ. Na ɛberɛ a Owura Kwabena Oppong kasa no, wɔka nsɛm sei ɛna de kyerɛɛ. Nyankopɔn adanroma ɔde ɔseɛ ayɛ ɔyɛ. Nti ɛyɛ nnɛ da yi na ɔyɛɛ n'adwene sɛ yɛn nyinaa yɛnhyia ɛwɔ Asuotia no Community Centre, na bɔhyɛ a ɔhyɛeɛ no, ɔpɛ sɛ ɔda n'adi na ɔde kyerɛ amansa, na Nyankopɔn ama no ahoɔden so atae bɔhyɛ no akyi. Ɔhyɛ aseɛ afe 2021, ɔde chop box yi kuro yi ara ne provisions yi maa nkoraa mmaako mmaako 300, meka 300. Afe 2022, ɔde 350, ɔyɛ 350, na afei deɛ ne deɛ wasan apagyam de kɔ 500. Papa no yɛka nwoma sua fam a, seesei a mekasa yi, wasan apagya sukuu dan kamakama wɔ Kumagyemire. Yɛasan ayɛ bi so wɔ Asuotia no. Wode firi Dɔma a wode w'ani ahwɛ Berekum no, woyɛ atra kuro no a wo nsa nifa. Ɛno ntɔ nkyɛn no, sɛ yɛnsɔ mmɔfra asen bio, ɛyɛ financial assistance. Wɔde sika so bebree ma binom scholarship, tuatua bebree school fees de boa sukuufoɔ no bebree. Ɛnyɛ nkora no nyinaa na ɛpaaseeɛ, deɛ edi kan. Ɛna two, ɛnyɛ wɔn nyinaa so na ɛdecide sɛ wɔbɛtoa school no so bio. Binom ayɛ sɛ wɔbɛsua adwuma. Na ɔyɛɛ ne sɛ, akora biara a ɔbɛwie school no, wowie school no ara, bra ne office ɛwɔ Wamfie New Market wɔ no opposite na bra bɛ register. Nti nkora no dodoɔ no akɔ hɔ ɛkɔ register. Baa binom sɛ refiri o, sɛ yɛ asoɔden o, binom ankɔ register. Ne nyinaa nkamfoa no, wama no anso hɔ a, ɔde bi maa assembly members ɛwɔ communities no sɛ ɔmo nyɛ na ɔmo mfa ɔmo nipa nyɛ dɛn mmra. Saa nso na ɔde bi maa nhemfo ne binom hɔ a de bi maa yɛ sɛ bɛso bɛmfa nipa nyɛ dɛn mmra. Nti nhemfo no nananom de bi baeɛ, assembly members de bi baeɛ. School biara ɛwɔ Dormaa East basic schools no, head teachers ne nyinaa, yɛmaa biara one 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 sɛ yɛnyi bi mfa mfiri schools no mu nyɛ dɛn mmra, na other protocols. Dormaa East foɔ, aseda piesie na yɛde ma no, na yɛsrɛ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ pa mfa ma papa no sɛ wobɛnya nyini kyɛre na adwempa a ɛwɔ ne tirim no so ɛbɛkɔ. Ɛna Dormaa East Educational Directorate Head of Supervision, Owura Badu Frimpong, ɔno nso de kakra toa so. Nea edi kan no, mede abasobɔ kɛseɛ paa bɛma ɛwɔ nea wɔyɛ mu because since 92 yɛhyɛ aseɛ to aba. In fact, menhuu MP a watumi ayɛ wei bi da, and wei nyɛ the first time MP a ɔyɛ. Menhu yɛ koraa, mahu four times nie. Yɛ a abere biara no ɔkyɛ saa nneɛma wei, ɛnyɛ chop box nko a, nneɛma ahorow bebree. Ɛna nyɛ wei nko ara so koraa na ɔyɛ. Wɔde nkwadaa bebree ɛto adwuma mu, edu sɛ nkwadaa no ɛpɔn wɔn ho a, mfidie a wɔde bɛyɛ adwuma no nyinaa no, ɔboa wɔn, ɛtɔ ma wɔn. MP wei deɛ, yɛnhyia ne so ɛwɔ Dormaa East ha. Ɔyɛ number one. Mɛsrɛ Dormaa East foɔ nyinaa sɛ yɛmfa yɛn nan si fam na yɛmmoa MP ɛwɔ abere na abere nyinaa, yɛnto aba ma no. Nka mpo ɛbɛyɛ a nka obiara koraa nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛcompete no, na nka ɔmmoa yɛn mmabunu no ɛwɔ Dormaa East ha yi sɛnea ɛbɛyɛ a daakye daakye bi yɛ district no nso bɛtumi atu mpɔn. Yɛbɛda MP ase bebree ɛwɔ nea wayɛ no ho, na ɔnkɔ so na ɔnyɛ sɛ yɛ ama yɛ da n'ase. Abusua, Owura Badu Frimpong no Dormaa East Educational Directorate. Abusuafoɔ, sɔfo panin a seesei wɔayi no foforɔ koraa wabɛda Baasere Asafo n'anoɔ, Moderator of the Presbyterian Church of Ghana, Right Reverend Dr. Abraham Nana Opare Kwakye, ɛna ɔkyerɛ sɛ sɛnea katasehyɛ, dwirimdie, kankan ne porɔyɛ adɔre ɔman no aba abɛduru no, asafo no ntumi nkɔma no ntum, asɔfoɔ ntumi nkɔma no ntum. Wɔn bɛkɔ so akasa, wɔn bɛkɔ so asɔre akyerɛkyerɛ nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Ɔsɛ ɔdwene wɔn wɔn te aseɛ, ɔman a yɛde bɔ yɛn ho safohene sɛ yɛyɛ Kristofoɔ man, yɛyɛ Kristofoɔ man, yɛkɔ asɔre da bia yɛsi asɔre dɛm no, yɛsoso ɛne yɛ akorɔmfoɔ a ɛne korɔ no ɛna adɔre ɔman yi baabi a wɔbɛfɔ de saa nsɛm to dwa wabra a na wɔyɛ som agyina tom ɛwɔ Ebenezer Congregation a ɛwɔ Osu abɔnten so. Right Reverend Dr. Abraham Nana Opare Kwakye nsɛm a wɔde ɛto dwa nie. We shall continue to partner with the state to provide hope to the millions of youths in our nation. As the leader of the PCG, I will lead the church to proclaim its prophetic voice on national and global matters. Let us all recognize that the resources of the nation are meant for the entire nation and have to be shared equitably to the benefit of all. The tendency of some of our fellow citizens to loot the national coffers is a matter of great public concern, and we shall not relent in speaking against any such acts, no matter who is found in the line of fire. Unfortunately, in our nation today, when we talk about looting the national coffers, the minds of many are averted only to our political leaders. But here I refer to the general populace of our nation. We all need to sit up and do what is right. The continued devastation of the environment through galamsey and filth is a matter that we must all come together to deal with. Unfortunately, we sometimes hear in the media that some of our leaders across the political divide are sponsored of these unethical activities. The PCG, I promise you, shall not fail to speak against these practices. Abusuafoɔ nti wei yɛ sɔfopɔn mu pɔn a seesei waba abɛda Baasere asafo no ano wɔ mma yi mu, Right Reverend Doctor Abraham Nana Ɔpare Kwakye ne yɛtee ne nka yi. Na sɛ hwe asannwe so market A na adwadifoɔ yi a wɔn wɔ nso ano da mu a wɔnom srɛ aban sɛ ɛhɔ nyɛ koraa beaeɛ a wɔn tena di dwa no Nyame nokwasɛm ni wokɔ na akɔ akɔhu a wo se koraa bɛfem ɛnam so nti wɔnom srɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔn nyɛ biribi mfa ho sɛdeɛ dwa no bɛsi no foforɔ o sɛ nso so wɔn bɛyɛ nsiesie mapa de afa ho ama adwadifoɔ ho atɔ wɔn a anka ɛbɛboa wɔnom yie paa. Yɛne adwadifoɔ no bi dii nkɔmmɔ berɛ a yɛn nsɛntwerɛfoɔ kɔpuee mu wɔ Sehwe-Asanwene so, na sei na wɔka kyerɛɛ yɛn. Nsuo tɔ na nenam ha a, nsuo fɔw na afɔw nneɛma nyinaa. Ɛha nyɛ Asamrɛma koraa, ɛha Asamrɛma no yɛ serɛ na wɔde boba bɛsam ha kakra ma yɛn. Kuro no deɛ, yɛn ho kyere yɛn wɔ mu deɛ, anka wɔ sɛ yɛnya edwa kɛseɛ kakra, yɛnya baabi a ɛhɔ bae, anaasɛ yɛannya baabi a ɛhɔ bae koraa na sɛ koraa no, wɔsi no papa ma yɛn a, anka ɛbɛboa yɛn asene wei sei na yɛte mu. Yɛntɔ hwee. Ɛna ɛha nso asetena no ayɛ biribi ɛwɔ hɔ. Ɛsi edwa yi mu, ɛha nyɛ kɔsi kɔ hɔ, wɔyɛ sɛ nka wɔbɛsi dwa ama yɛn. Nso yɛhwɛ yɛn edwa no amma so. Sɛsi a baabi a yɛte no ɛnyɛ, mmoa ha na ɛha yɛn. Sɛ yɛsie nam no a, na mpɔnkye abɛyiyi kɔ. Nti seesei no yɛhia mmoa pa ara. Nti tɛm biara yɛka sɛ ha deɛ, ɛsɛ sɛ nka yɛsi dwa papa ma yɛn nso yɛnya nkurɔfoɔ a wɔbɛboa yɛn. Nsuo tɔ na nenam ha a, nsuo fɔw na afɔw nneɛma nyinaa. Ɛno akyi no, yɛne Assembly member yi a ɔno wɔ Sehwe Asanwe so Ɔno nso so di nkɔmmɔ, Owura Frank Nelson Aka. A mepɛ sɛ mebɔ metu mu anamɔn a meyɛ sure sɛ saa deɛ nso bɛba mu ɛne market. Ɛduru Monday a sisi a yɛdi market ketewa kakra wɔ Asanwe so na yɛnni bea a yɛdi saa edwa no. Nti mɛbɔ me ho mmɔden sɛ mfie nnan bio mu a mesan bɛto aba ama me no deɛ the first year no ɛsɛ sɛ me make sure sɛ Asanwe nso yɛdi dwa sɛdeɛ yɛdi yɛdi aso sɛ yɛdɔkora ne biribi mu. nso bɛdi saa dwa no bi. Ɛno ne adeɛ baako a ɛsi m'ani so because sɛ wo empower mmaa da bia no efie asomdwie wɔ hɔ because akuafoɔ wɔn kɔ ofie ne wɔn nneɛma ba baabi a ɛyɛ na wɔn de fa. Sɛ edwa no wɔ hɔ a ɛtumi boa ma wɔn nso sika tumi ba fie. Botae paa ne sɛ Asanwe nso electoral area no mɛtumi a uplift the image of the electoral area because wohwɛ Asanwe nso a ɛyɛ service center a mepɛ sɛ mɛbɔ mɛtu mu anamɔn a. Abusua Assembly Member yi a ɔwɔ Sahwi Asanyo so no no Owura Frank Nelson Aka. Abusuafoɔ yɛmfa kaseɛ no nsi na yɛmfa aseda mma nnwumayɛkuo yi na yɛnsɔre. Ɛyɛ cloud internet, wopɛ internet papa a cloud deɛ na ɛyɛ, top a yɛne Love FM di nhwɛanimu, 0202 699 110, 0202 699 110, Doctor Abey Tanoso Apatrapao, Sickle cell yadeɛ, prostate anaa low sperm count, gonorrhea, hepatitis, diabetes, malaria fever, anaa ɛtwerɛ yadeɛ, kooko, syphilis ne ade, fibroid nyinaa Doctor Abbey hwɛ di ho dwuma. Tanoso Apatrapa New Site, ɔbɛn Apatrapa Junction, 0243 345 392, 0243 345 392, Soas Herbal Clinic se Abusua brɛ na wɔnom nhwɛ wo stroke yadeɛ wɔ tu aseɛ ɛwɔ paa wɔ fibroid wo liver anaa anaasɛ mpo bɛma wadeɛ no ntumi mpagya no mu wohu ɔbaa a na no sɛ adwodwoɔ ɛyɛ Sowas herbal clinic wɔ mmerɛ hɔ kama wɔ Hwim school junction ɛna Barekɛse 0243 282629 0243 282629. Abusuafoɔ yɛgyina wei so na awia yi nsɛm a yɛboaboa ano de bɛsom no yɛde mo asi ya ne asɔre ama sompa nkɔmɔ aba abɛtoa so. Aseda nkɔma Kukuwa. Wɔno na ɛkyinkyin mfidie no de maa yɛn. Yɛsɛmufoɔ panin ne Yɛwura Asante Yeboah Benedict, Akosua Asomoah, Bosie Nana Busi ne Yaa Grace no. Mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ Sompa FM ne Sompa TV Newsroom na ɛtaa yɛn akyi maa baabi a wɔ biara no yɛtumi baeɛ ba bɛsom mo. Me din de Yaboah Mali Biaboga. Awiei mene. Akosua Agyewakwadeɛ Boateng.